the Babuay and the Bawan channel, and I said to the Pradima, she moved him, yes, so said, my own tongue, but the bay, we are saying, you beat me, I owe you, man. And that was I don't see. Amen. Eda Unyankopɔn ase bebree sɛ Awurade aka nyinaa yɛaboa no fɛfɛɛfɛ na ɛne sɛ ebiara de yɛhyia mu no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ kakra ɛfa ebi a stages in Christianity Kristosom mu anammɔn a ebi a ɛwɔ mu ɛne class a ebi a obiara die ɛme sɛ naano no ɛno ho asɛm na ɛne mo ɛkaeɛ no ɛkyerɛkyerɛ mu bebree minimum say, Mona, so minimum say, and the Tibetan Noa, we never Hong Kong at this year. Titu home, a beshay, and say, once I'm not in your mind, and I'll be beer. Hong Kong, we are so, and I buy and so, fine, doesn't be so. And once I'm so in your mind, by me, we say, and once I'm about. It doesn't say, I never is a big account of Kristosom. Bia an amount no never hear and then to me and never had crapa or Nanyanopon, my own fire. The Akao in the better also. The India on Concord, I say a man once a no, be a once a young mile, and once I'm up quiet, but very dear is the one near Mano. I can't a crab or a beer and near Memo. The city is simple baby, a Buddha, a moon soon be a Ghana. Oka and once a baby no. A very mono, a Bepua, the about humans, the Yimpa, Nibia, a Bepua, and the Indians, the answer is Bia, rather than Monson, ever mine. And I say, Katana Krafa, poor Christian. The person that he has here, can be a poor Christian. Poor Christian, one more time, hallelujah. So be a poor Christian, and Kamakas Master more hour. Because the Christo in India and the Asiana Diana are made Baba. In the end, say, O Christo Nianka, and not them are poor Christian. And the person and the more can want some. Some said, Edikai, Elfu, Christosumu, and a more. Say, Ubia, as on a class, ya Ubia. Na class is saying, I want to own a lupo mono. Edikai can say, a baby may be here, and I was saying, a piece of wood in a oh, Yamusumu. This Obi Rasu Jedia, there's a waka, the Buonachi. There's one of the Amani, a baby, only me and Tomubi. And say, be a better a piece of Bubiano, only want me any. You will be my idea or your Christian. There's a business here, a pepper of Suma Angasa, Asu. And then any young said, any more maybe so, yet in Yahu, poor Christian, grass, there was here. Christo ni anasɛm a awerɛho bebree na Christo ni hia ni wa ɛfɛ sɛ yɛka ne ho asɛm kakra ne nyinaa de so yɛabrabɔ ho ɛmɛ sɛ honhom ɛba yɛn nsuo no mu nkyerɛkyerɛ mu yɛkaa sɛ yɛmfa ɔbra honhom no nkyɛkee hɔ nkɔnkɔn Nyankopɔn ma ne bɛtena yɛ mu aba a yɛna ɛsoɔ ɛneyɛ bi ɛgya agyia no na ɔsɛ sɛ kyɛkeɛ ne yɛabrabɔ honhom no aba ne bi ne ɔdwoɔ a Nyankopɔn pa ɛbɛka ho asɛm ahobraseɛ ɛne obuo ɛne ahomɔborɔ ɛne deɛ ɛkeka ho nyinaa gyidie nom ne nteaseɛ nom nyinaa yɛ honhom aba bi ntumi biara no ɛne saa nama ne bɛrɛ toɛ ne yɛabrabɔ ho ahwɛ sɛ bi a mekoraa mɛdɔ mekoraa bi a mebuadeɛ mepɛre agyeɛ meyɛ mu yie a na meyɛ ntimɔborɔ saa nama wei nyinaa ɛwɔ sɛ ntumi biara ntumi de toɛ ne yɛabrabɔ na afei hu sɛ yɛni saa bi a yɛntumi nso saa aba no deɛ a na afei yɛtumi apere sɛ Nyankopɔn bɛboa yɛ nokwasɛ bi sɛ wokɔ sukuu bebree mu a na onipa bi wɔ no bi ɔne yɛn nyinaa wɔte same class ya ɛne ebinom yɛ adeɛ paa ebinom nso abɔ mpa bi wɔ ɔmo tide wu koraa gye sɛ deɛ ɔbɛkyerɛ ɔmo biara na ɔmo nhunu ɛna ɛba saa na ɛno ɔmo hyɛ tiafoɔ no pere bebree ɔmo tiafoɔ no ɔmo akyerɛkyerɛ foɔ no ɛpere tiafoɔ sɛ na ɛwɔ yɛ mu a sɛ mo nso nyina ma mo yɛ wo a wokyerɛ agye bi asɔre gyina mbatena mehwɛ ade akra tiafoɔ good mo nto ase sɛdeɛ bɛka yɛ no muhunu mu ɔ sɛ muhunu mu deɛ atiafoɔ no nko ama mo nsɛm amehwɛ good sɛ akwadaa bi wɔ no bi a wokyerɛ no adeɛ na bi a kwame so no wabɔn a ade kyerɛ ɛyɛ paa ɛna akwadaa nso a wokyerɛ no adeɛ a ebi a ohu ne ntɛm
na the other ben and so be out with me can also no one to be Tiana and Brebiano and Cabinian said, a radical wine, he had with me a beer. It was a name of beer, he had better the money back on once and maybe the never here a beer at Kenya in Mutos and an animal count once. Say the good one, not the baby, boom one time. The good one, you better know on Sunday. You know, and a beer at any beer Muto. When you go away, I don't know Samara, the castle in Christo near. Quabus may be Munago, Yabimu, near to us, the passengers will increase to near. And of course, there's one will be Bumapa, and there's a certain American, and I'm more Pano, the are. There's a Papa, so when you pay a cancer, or you Christo, no, and a brap woman and the soup by, and a quambia or pass one, a better one will be in the NCSC, sir, and I said, you move beyond Ohiani or Chrysostom. Say, will be a catchy, or a radinusum, name of many said, you to me acquire him. Men are done at the four. The name of Epia, Babiana, Elicacana, say, we are home. Christonia or day, now yet so how you more here, Udiniano, a better will be home. And some ever was on a say, Betty Kai and Kai, when younger boys, or James Sanson. Now, I'm saying that James is any kind of song. I want to see any more come. Sir, when you people are not problem, no one. Not a new Chinese or China, you know, a story our process, or many no more brother. You want your problem, no one on the boss. The end of the prayer, Radia, so a come be a yaka, and a Kurasa Mokurano or better than the problem, let's say, where never Papa and continue and into more brother. Oh, the problem no one, any party you won't be. You will be and can problem any or not any one. You will get enough. They be a Unya and Katiano. And the number of other Nakobe, Papa, let me up one. In the number of one was the problem no one. Motia and Sacra. No, I didn't see me and more. My young point, James and Mano, I can carry Tibako. Tibako, Timoe, at the Lumino. Na monya assembly of war, na monya tiefo kwa na da mo. Na subi assembly tiefo na onye oyefo a ode so nipa o he ne mu subai ayire mu. He ne hono okọ entamwa na ne mire free sukura okura. Na de yakoto he adehidie mra edi mu no mu. Na otene mu no ye na onye otiefo wefo ni mu ye adwuma na yefo no. Woni no obesua no na de yo mu. Emsa James mayenya mbo ni picture bi. Efa Christo somo hase no Christoni a kwabe so meka se bia wo ye po no ene woni pa wo ti onyango pa asem na yire fi obi a bi wo no so se oba betie enkyerɛkyerɛ no a okopa asem e kan no na yire fi so wire pe so dia nya dia betumi ye adwuma sa ni pa no ibehu eniye bi e wo ne ho ibehu suban bi e wo sa ni pa no ba na sa no na okoye poor Christian. Poor Christians, any poor life is like the same thing. Poor life, our poor life. Ni people have over the money. Just a Nisubai, the Nia, and the kind of financial, a first year in Yemebia, and yet. Minimum, sir, yeah, put a poor, so I have a tree, or a brabum, any assassin. Nipa Bachi, Nipa Soya, or never be home. Now, any kind who in Papua, yeah, and a Tia, a Diane so. And I said, a professional, Yamma, Emma upon some, Emma Atari, and say, then you buy a number in the diagram. You may Yamma, young upon woman, Yari, no young upon one butter, fine saying. Nay, I want it, now any young upon the moon. The animation also, I said, and found I will pay a once and then you'll be your own school or something, I can once and a more. You might, if yes, you Radiadom, ye can't someone, but yes, now I want cleanse the moon at them all. And the idea the assume the see, not yet near the home, near the actual Yakumasu, the Yakuanas here. And near been a year prepper, near been a year to them all. I'm a money and a most young and so. It is only man who have ever touched them on a being answered to Yakumasu. Now, we live in a home. Now, the attendant to Yakumas is making a home, the church there one. Sans to buy the better people, and then James can once and said. So good to know pass and money will be but never to be a fire. Obehu Subamkura will put out here.
nanso de ahwene to wa nkyebia na yɛ bi sukura wokura yɛ sɛ nyankopɔn asɛm ne ba nipa no nkyɛ obetie mu sɛ asɛm de yi matɛn o asɛm de yɛ do asɛm akasa kyerɛ ne pɛɛ yie paa nanso amfa ntena kɔma so no anwene ne ho paa na ɔkɔpa na yɛ bi asɛm akasa kyerɛ no no ɔkɔ yɛ pɛ no a ne yɛ bebi ɛba na saa no nso a na onipa no ho akɔyɛ mu ɛwɔ awurade anim me deɛ ɛnam sɛ onyankopɔn bɛtena ase abu wiase nyinaa tenti ɛna ne kyerɛ mo nneɛma bi yɛ kɔ nyankopɔn ne bɛdi bɔ ne nneɛma bi yɛ kɔ nyankopɔn ne wobɛgyina so abu yɛ fam atemu da no atemu da no a awurade bɛtena aseɛ a ɔbɛboaboa yɛ nyinaa yɛ ano no obiara bɛ awurade anim a nneɛma bi wɔ nipa ho a yɛmfa nkɔ nyankopɔn anim na ɛbɛnyina sɛ yɛn ho de ka akyeɛ na saa aboa life yi subanbɔne ne nemabɔne bi yɛ wɔ nipa tete mu nyinaa no nyankopɔn ɛma yɛn ano aduro ɛtumi nya aduro bi ne tumi sa yɛ adeɛ na afei ɛtumi esiesie yɛn saa aboa life yi yana deɛ ɛde pa nso ne sɛ ɛnyɛ sɛ deɛ nipa ne de kristo ni wabɛgye awurade adi mɛka sɛ bi wabɛtwe ne deɛ koraa sɛ ɔbɛso nyankopɔn nti ma bebree kura nim sɛ yɛn nua bɛn na yɛn nua bɛn mɛ kura ɔyɛ kristo ni nanso no mɛhunu na ɔtɔ so ne nneɛma bebree mu kyɛ sɛ nneɛma a ɛmmerɛ koraa ɛyɛ ahyɛseɛ nsɛm nyinaa no na wɔtɔ so ne bebree ɛba na saa no na wakɔyɛ poor christian wɔne poor christian ne ka na ho asɛm yɛ sɛ wohu sɛ wɔne deɛ ne nyɛ deɛ wɔtɔ mu koraa biribiaa mu na kwan nyinaa ne n'abrabɔ ne ne suban nyinaa no wɔne yɛ ɛnyɛ ɛba saa no saa nipa no asɛm a ɛwɔ bebree na deɛ taa nipa no sɛ ɛkenkan John nwoma no amante ne kan nka John nwoma no ansa John nwoma a yɛdi kae ɛdi ɛnan anyisimu a yɛdi mmɔtwe yɛnim sɛ obi a onyankopɔn awɔ no no ɔnyɛ bɔne ne mmom de onyankopɔn awɔ no no ɔhwɛ ne ho so na ɔbɔnefoɔ no ɛnka no mmerɛ a yɛbɔ nyankopɔn ni a yɛka sɛ nyankopɔn ma ne yɛn yɛfrɛ yɛn ho sɛ onyankopɔn ne ma ne yɛn nti sɛ nyankopɔn ma ne yɛn di a ne yɛn sɛ yɛn na yɛbɛgyina hɔ sɛ ahoteefoɔ ne apɛlɛlɛfoɔ nanso deɛ John ɛka no ase ne sɛ woyɛ onyankopɔn ba na woantumi anhunu waa ho so hwɛ wote hɔ na wontumi anhunu waa ho so hwɛ deɛ a ɛtwa sɛ bɔnsam so ɛfidie atumi yi wɔ onipa bi a wote hɔ biara no wontumi nhunu waa ho so hwɛ ɛwɔ abrabɔ mu asetena mu aniyie mu sɛ woyɛ kristoni nti ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ebi ɛni hɔ kwan sɛ bi a wɔyɛ ɔbrɛ bi wɔ a ɛni hɔ kwan sɛ wɔbɔ yɛntumi ntena sɛ ne yɛn ne saa nneɛma no ho deɛ a ne yɛn hunu yɛn ne yɛn ho so hwɛ deɛ a sɛdeɛ tire bi yɛ abɔnsam ɛbɛka yɛn ɔbɛtɔ kyeɛ ama ebia abɛka yɛn ama yɛ abrabɔ no afei de na animonyam a wɔwɔ na ɛni ho bio ne mmom deɛ ɔpɛ sɛ wɔkɔ yɛn anim na ɔpɛ sɛ wɔsɔ nyankopɔn ne deɛ mmerɛ bi a wɔte hɔ a hwɛ na kwan mu yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɔnsam yɛ dɛbɛɛ ɛnka no sɛdeɛ deɛ so ɔne yɛ odinkyini ɛyɛ deɛ obɛnya no amene no wɔne adwuma na wɔde wɔyɛ sɛ wogyaa a wɔma no nko adeɛ a anaa wote wɔn a woyɛ firi wɔn ho deɛ a ɔde bɛba ɛkwan bi a ɛntene so wɔn ayɛ nneɛma bi a ebi ayɛ deɛ bɛyɛ ɛnyɛ ne wɔn nsa yɛ deɛ wɔnam nyinaa bɛwu adeɛ hu yɛn yɛn ho so hwɛ deɛ a abere bi a sɛ danya kwan yɛ deɛ bɛyɛ ɛntɔɔkye yɛn hallelujah nti yɛwɔ poor life wɔ ɛne nti yɛntumi ɛnhyɛ no nso bebree na ɛntumi ɛmmoa nipa bi wɔ hɔ a yɛna wɔn kiri ɔsom yɛna ɛɛtan paa nipa sɛ ba na wɔn mu bi saa pɛn mpɔnya mo nsɛm awie ne yɛ sɛ mo mpɔnya mo nsɛm awie ne yɛ sɛ mo yɛ soronko me mo yɛ nsɛm awie ade yɛka ne papa mu ɛyɛ paa kyɛ sɛ nipa bi wɔ hɔ a na wɔn kiri ɔsom yɛ dɛbɛɛ yɛ sɛ ɛɛtan ɛnya kɔnɔ koraa ne nipa bi wɔ hɔ nso na wɔn kiri ɔsom nso yɛ ana akɔnɔ ba deɛ bɛwɔ kurom nyɛ yɛhwɛ nneɛma bi a ɛma wɔ nipa kiri ɔsom koraa bi a yɛ tan anaasɛ bi a ɛma nipa kiri ɔsom koraa bi yɛ akɔnɔ ne nyama som na ayɛ akɔnɔ ɛwɔ ɔfansɛ bi a nipa nyinaa koraa anim yɛna yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a yɛna ɛsɛ sɛ yɛ kristofoɔ a yɛtaa hunu wɔn ho kpɛgye awurade yesu na wɔsom nyankopɔn ɔde a life nneɛma bi wɔ hɔ a ɛne sɛ yɛtaa hunu wɔn ho nneɛma bi bɛ sɛ ebi a bi de sɛ complain na meka ho asɛm kyerɛ mo nneɛma bi sɛ complain anaasɛ charge bɔ charge yɛbɔ charge anaa ebi anyinwi saa nneɛma mmiɛnsa yi sɛ wobɛgye awurade di a ɛnyɛ awurade tia saa nneɛma no koraa na ɛbɛkɔ anyamesɛm mu ne ahwɛ nneɛma a na ehu deɛ awie ɛde saa nneɛma wɔ yi ba na sɛ ebɛtumi yɛ ne papa mu no nso a ɛmɛ sɛ anyamesɛm no nso ɛbɛkyerɛ ɛwɔ korintofoɔ nwoma no a eti korintofoɔ nwoma yi ka eti edu nkyɛmu enum ekosi edu hɔ nanso wɔn mu pakɛseɛ no a nso nyankopɔn anim na wɔdwene wɔn nsira so hɔ na wɔde weinom ayɛ nhwɛsoɔ ama yɛn na ama yɛn kwan adɔ bɔne sɛdeɛ wɔn kɔn dɔɔyɛ no afei mo nya bɔsɔnsɔnfoɔ sɛdeɛ wɔn mu binom yɛɛyɛ
said the water and some corporate and I said the G and no yet. No, so no problem. And so I am what your mind said you will be a boy. Now we'll move and film at the Union and Santa Claus. And some of my young soldiers said you will be a year and not our woman come on. And someone really said you will be a moving me and I was there for a say one. My enemy and I am ever so. No, I can't step to do it. I might be a every year to you. I'm saying, Israel for Abra for time on my parents, our pan. I think I'm a boy, Israel for every one, so no more balance, every one to walk. Or more parents or balance. Or more, a problem is one more. And after you, I'm a boy, so almost I did a problem as our idea. And I'm also Emma, I'm a near a better woman in a woman. Anything could be a woo, and I said, City, and then I any moon, no young upon and no more and a city. No one say, Obinka, who was woman and I about, but the common swap, who said, yeah, when you sleep there. Said in Asia, for no more to know what you know. No more problem. If you don't see us, they will boil your mind. My one in a die. If you don't see the kind of some, I will be some. And Yama. Woman who passed one more year. And you need maybe the one about a woman who has a money can maybe the watch the bar. And you knew, Emma, young upon my farmer, some the woman that said, one, and I'm a new. And I pass a beer, a commissary, a beer, a coca. Now it will let me a boy. I tell Sylvia, complain a year. Complain a year, and year upon it, and she a tire, year upon it. Any kind of answer. Say, if you do who come complain in Bermuda. Complain one Yaman Science say. I drop a boy and say, we'll try to send some go get him up about you say. And someone has said, a person that PI yet not be some. That PI yet not be some. If now 40 years, I am able to warm, and you really complain some. Young pump. Our real complain. Oh, Nana complain, American to be a better complain, Grana. Medica and who, Ebia, Unipa, conventional. Okoya complain, Amano. Complain, Ipanua, when you complain, some air command. Any of some of my own complain, and young said, we complain, a being. And I've been so check it. And rather know how you complain, check a kind. Good nonsense. Now one said, me time to complain, who the Papa away. Who bet you go to Podia, complain some to chat. And yes, be a Oba, and I be a Bema, as you don't walk around, be your bonnet. Now, be a Obasamano, Mapa, you will be a wife when I complain, and a Samano, when you're bonnet. There is no, it's any part as some way, a baby may be no one saying. When you may be a complaint, and yet at the job walk, I'm a crowd, one said, I'm much like you. And while I'm happy complain. Me will maka, send it on time to buy. Me will maka do a while, I had a year. People now you complain on one a year. Now, and then you didn't very careful. You cook. Charge a bonus of minimum sign and charge a bonus to be in time for a charge. Who up a charge of an auto charge. Now, and I see who will Christopher for. There's a say who know Christopher. See who is that and near man award. Yam so many do one. No, I said, if you want home. Now, charge Bobo 1 year, charge Bobo 1, every other glad to be great out. Sir, the Sony Baby was said, Mamma, my son, whenever Yaman said, when you pass the 80 outro, and David Brown, they did not echo, and I want to start. Yeah, 42 his mamma, and never one pound. Una, whatever catch them, Papa may know. Do you know who now for charge the any who wants to understand why they pay. Be an obi cry, I want the dear Casam. Now, if you any baby, you might be. Now, Obi, I catch our same part. Sir, if you are more, sir,
medura bɛn wɔyɛ se ya wɔbɔ manneɛ di a na menu kwan a mene bɛfa so na wo sɛ nipa na wɔka saa no wɔyɛ maatwerɛ kristo na wɔyɛ kristoni di a na saa kyaate bɔne bɔ ɛbɛ mu di a wɔmfɔm yɛ ne mmom bɛ kohunu sɛ kaa bi a ɔpa ka ne sia sɛ pɛ na ɔkɔbɔ manneɛ wɔne ɔyɛ a na ɔkɔbɔ manneɛ ɛba saa no a woyɛ nkɔmmɔsoɔ ebi yɛ nipa bi wɔ a na waka sɛ membɛ sɛ ɔne nipa sɛ sɛ bɛdidi agorɔ membɛ sɛ fie wobɛkɔ mu meyiri mbɛ sɛ ɔne nipa sɛ sɛ bɛnanteɛ mu na bɛka kyerɛ me ɛnneɛma bi nyɛ nneɛma nyinaa ne yɛhu na yɛka nyɛ nneɛma nyinaa charge bɔ yɛkɔbɔ charge ɛba saa no a wɔla yɛfɛ sɛ ɛnɛ sɛ yɛhu saa nneɛma no ɛwɔ ɔkristoni ho a na mmerɛ biara na ɛsɛ nipa no life ɛbɛsan aba no so yɛnwiɛ anwiwie nso so no yɛna taa sisi wɔ awareɛ mu ɛne enwuma mu ɛne abusua mu anwiwie nyankopɔn kunkum bi no ɛne ka nte aseɛ obi wɔ hɔ a ɔno ne yɛ nkyɛm no asɛn kyɛ sɛ asɛn sɛ bebree onwiinwii bebree but ɛduma bi a anwiinwii bɛtumi yɛ abateɛ but ɛnɛ sɛ yɛma no control yɛ anaa yɛma no tena hɔ but anka ɛdeɛ yɛfa no sɛ wɔn bibi wɔ yɛde ho anyɛ frɛ wo yere ne ne nsa ase kasa kyerɛ ne wɔ dom wɔn bi wɔ wokunu ho anyɛ frɛ ne ne nsa ase ne ne nkasa ɔdom ɔsakra a wapa wansakra nso a ɔno ho deɛ ɔbɛyɛ wode bɛkɔ nyankopɔn ne wɔ mpaebɔ mu ebi a ɛberɛ a oyere kura ɔhwi mu ata amade ba fie wɔne nyɛ hɔ nipa sɛ na bi wɔwiinwii ebi a wɔntumi nka ɔhu nneɛma bi wɔ ne yere hɔ nanso bi wɔntumi nka ɛba saa no saa nwiinwii no ɛbɛpira ho ɛbɛpira ne nka ho asɛm ɛwɔ yere no wo na akɔwɔ a no ɛwɔ mu sɛ awareɛ deɛ nyɛ bɛrima nko ne ware ɔbaa mu nyɛ na mmɔwareɛ nanso bibi wɔ mu na sɛ nyɛ a ɛtumi pira ne akasa ɛno da nkyɛn ebi a ade yɛ mu koraa wo sɛ bi a ɔyere koraa wɔtɔ sini wɔ ade yɛ mu aduane yɛ mu ebi yɛ ɔdeɛdeɛ so a wɔtɔ nsa to mu a abaaba nkwan a ebi a yɛ bi yɛ sɛ abomu a wontumi ndigye biribiaa but ɛmfa ɔyere ho asɛm bɔne nsɛm akɔma mu wobɛnyi yɛ tia ɔbaa no ne ɛbɛduru ebi na wone ɔbaa no koraa wɔdeɛ bɛɛ ɔdɔ frɛ ne ne ntena ase ne ka ho asɛm kyerɛ no sɛ medɔfo adeɛ ne sɛnsɛ ne mahu wɔ hɔ wabi a no yɛsu a mentumi ni ɛno nso ɛsaa wɔ adeɛ kyɛ sɛ ka ne wɔdɔm kyerɛ no wokasa kyerɛ wo nua wokasa kyerɛ wɔdɔm mu a ɔbɛtumi de akɔ mpaabɔ kora ma no ayɛ dɛ bɛɛ asakra anwinwii nnipa no afei wɔnka ɔtena ase a ne ɔsugu ne yam na nnipa no sɛ wosugu yam nso a woyɛ bɔne o wobɛyɛ bɔne wobɛtumi no wuramoa wu deɛ meka ho a nti wobɛtumi na ɔbaa no atena kama paa wotumi ne ntena nyɛ sɛ anwinwii ɛne ɛbɛyɛ sɛ ɛba saa no a nyankopɔn bɛma kwan ama bɔnsam abɛto ahyɛ wo so because wakoma mu no nneɛma bi hyehyɛ mu wakoma mu nneɛma bi hyehyɛ mu ebi a nyɛ aduanesɛm nko a mɛma nso wɔn deɛ wɔ hɔ bɛma bi wɔ a ɛkɔbɛ so no akɔmabɔm ne nneɛma bebree wɔtɔ sini kɔmabɔm ɛwɔ no wɔyi fan sɛ 200 na ato o nso ɔbaa no mfa nyɛ nkatakwa na ɛma yie wɔn wɔyɛ saa no o nso ɛba saa no na ɔha ɔbaa no nso ɛnyɛ sɛ bi ɔbaa no bi a ne nsa no na ɛnyɛ de ne nsa no wɔde na ɔbɛyɛ dɛ paa no bɛbɛ nsuo no si ayɛ nkatakwa yi ama wɔkɔtɔ ntoos asa wo saa apagya nam na asɛ wo saa kɔpɛ nantinam na aweɛ bless space na ɔpɛ sɛ ɔnya bi ɛti mkwampa aba saa no so sɛ woha ɔbaa no wotena ho a o na wei na yɛ soɔ mɛdɛ banku dɛ mɛne ne hɔ mɛdɛ wei nyam nsuom ne duɔm mfa nkɔ ɛba na saa no a wona wɔsɔ wɔ fam wobɛma ɔbaa no anyi ɔbaa no nso no ɛbɛnya sɛ ɛne wo kɔ no nso ntena sɛ na wo sɛ woku no kora sɛ wɔdɔ nam soɔ no nyɛ kwamba pa ma ne hu sɛ ne wura ɛne wiase na ɛyɛ dendenden menim sɛ ebi ni hɔ ebi wɔ anka abɛyɛ ɛnti deɛ ɔde maa me no ɛso na mahwɛ na mede ayɛ nti mɔmɔne kɔ na mede yɛ nkwa a ɛnyɛ sɛ deɛ menim adeɛ yɛ nanso sika no ɔde maa me no nsɔ hwee ka no kora ɛne ne ntena ase ɛba saa no a anwiinwie no ɛnkɔ bɛnyɛ saa no a na akokoa no nkɔnimadeɛ yɛ nanso ebi a akɔnhoma no a ebi a ɛsɔ ne nti no na ama ne nsa no ayɛ dɛbɛɛ na asɛe ne ɔno nso so ɔno bi a bɛma no bi na afei ɛde anwiinwie bebree no aba ɛba saa no a ɛnyɛ nti anwiinwie no sɛ ɛnyɛ fan sɛ bi a aware sɛ mu abusua mu koraa no anwiinwie bebree wɔ wokɔ fie bebree mu ɔho sɛ fie ne wɔn nyinaa abusua baako deɛ na menka so abusua na abere do abusua meka nnipa baako yɛ funu ma a wɔn nyinaa teɛ nso kɔ mu a wɔn nyinaa bebree kɔ efie bi mu a
yɛte wɔ deɛ yɛsere deɛ nanso nipa mu deɛ nipa mu paa ne deɛ nneɛma bebree yɛabɔ me ba bono anyɛ ne dɛ wɔntumi nka ne wɔdwene ho wɔntumi nka o ɔka ne yi ɔka maame no toku na papa ntɔkwa ba ne hyɛ ne mu ti bɛhyɛ ne mu saa owuro sɛ onua bɛde ne bɛde ne fa kwan bi yɛ so nanso ne kana yɛ den na anyinwi ndi anyinwi sɛ ɛba busua mu ɛba wareɛ mu ɛba namfuo mu a ɛsɛe namfuo bebree no saa nama ne wɔ bebree obu a na wɔn ne kwa ne ɛtaa yi tie nneɛma bebree edu beebi anyinwi bɛtumi ayɛ dɛ bɛɛ aba ne nyinaa na ɔsɛ nipa bɛtena aseɛ na ɛtumi kyɛke yɛn ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinwi kɔ israelfoɔ no yɛɛ saa na wɔde kunkum wɔn wɔn tena aseɛ na afei anyinwi nsɛm bebree ha wɔn afei awareɛ mu kura ne bi wɔn nu wɔn ho adwuma yɛ mu asetena mu abira bɔ mu kyɛ sɛ anyinwi nko a nyankopɔn yɛ anye wɔn ho ɛni saa anyinwi ɛne kɔmplɛn kyaagye bɔ ɛsɛ wɔ nipa abira bɔ onipa a ɔpɛ kyaagye bɔ tika kyerɛ ɛna ne nim sɛ eduma bi a tika kyerɛ mu a mɛka sɛ edu nso a ɛnokora yɛ anayɛ na yɛ anayɛ bi nso a ɔnhwɛ wo nipa bi sɛ kɔnkɔnsa nie nanso woyɛ papa deɛ a obi ne wo kɔnkɔnsa ebe bi wɔ deɛ ane wɔnyɛ deɛ ebe bi wɔ hɔ ane wɔnyɛ nanso na ataa no so yɛahwɛ ne yie bi a ebetumi agyina koraa deɛ tia nkurɔfoɔ sɛ ɔmo yɛ kɔnkɔnsafoɔ baabi a nipa bi ɔho wɔ ɔkwan bi so suban bi yɛn nyɛ mɛsɔm mpɔ yɛn nyinaa yɛ so nyankopɔn akristofoɔ ne yɛyɛ wonu ni ate wɔn mu sɛ wonu yɛn nam kwan bi yɛn nyɛ bi so edu bɛ sɛ woyi ne firi nyankopɔn abufuo mu nti bi koraa no a wobɔ mpanimfoɔ koraa ma neɛ ne bi yɛ futuo bi koraa ma nipa no pane saa nkɔnkɔnsafoɔ no yɛasɔre nkɔnkɔnsa o woyɛ papa a ka ɛma saa sɛ yɛntumi ahwɛ ni yɛ abrabɔ mu yie ne yɛntumi ahwɛ ni yɛ ne yie mu yie bi a saa nneɛma wei nyina nama nipa no na ne ɛbɛ ne sɛ poor christian wɔyɛ poor christian koraa na asɛm awerɛho paa kristo ne werɛhoni paa ɛne sɛ na wɔde n'asɛm awerɛho paa sɛ nsuo no a abura no a wɔte aseɛ koraa ɔda aseɛ n'asɛm awerɛho bebree because ɛnɛma bebree no ara na ewu wɔ nipa no hɔ abrabom nsɛm complain mu a moyɛ complain ɛnɛma no mfa nsuo a wonya bɛgye nyankopɔn di a but yɛ mɛse yɛ wɔ ne papa mu yɛse complain ɛyɛ bɔne anaa ne mu awase yɛ ne papa mu kyɛ sɛ yɛ ne wɔ ne papa mu tena ase na kyɛke mbrɛ no do a wode yɛ complain mbrɛ no do a wode asɛm a nipa wode asɛm a nipa yɛtena aseɛ kyɛ sɛ nipa bi wɔ koraa na nka yɛware sɛm nkwa nkɔ ɔmo hunu mu yɛ sika asɛm mu ne yɛ abrɛ abɔ mu ne ma bebree sɛ nka ɔmo hunu mu koraa nipa bi wɔ koraa ɔhunu wo ntuo mu a ɛnyɛ ya bipo owurɔ sɛ ɔwɔ sisi a ɛnyɛ di yɛ yɛn bɛbi wɔn nso a nso ohun yɛn ntuo mu nanso abrabɔ mu no yɛahwɛ ne yie a nneɛma bebree no ara ɛbɛsɛe okristo ni yɛn asɛm awerɛho na abrabɔ ni yie mu okristo ni asɛm awerɛho a wei ne abrabɔ a ɔte mu eti yɛn ti mi nyɛ bɛrɛ kɛɛ pɔ no a yɛbɔ onyankopɔn din ɔduru aba no sɛ ni wabɛyɛ o ɔduru aba no sɛ ni wɔkyeɛ ne yɛ de complain yɛ o charge saa wɔfuo no sɛ ni nkɔfoɔ de ɛfa so charge ɛbɛ sɛ wakoma ɛyɛ tika kyerɛ bi wa na sɛ ɛyɛ bɔne anaasɛ ɛyɛ bɔne tika kyerɛ mo sɛ ɛyɛ bɔne tika kyerɛ bi wa nyɛ bɔne ɛbɛ boa but bibi wɔ hɔ a wo a wɔteɛ na wɔbɛka no dwene ho ansa na wo a wɔteɛ no na ehu yɛ a wɔbɛka no wogodi nsekuro no wotɔɔ po a nsekuro bi a wɔdi yɛ nkɛyɛ nanso nyɛ mpere nyinaa wotɔɔ po a sɛ na wosusu ho sɛ na nsɛm yi yɛn ka obi yɛn ni hɔ mi nko na asɛm yi so ne si ma anim asɛm so bɛyɛ asɛ nipa no nso sɛm tie ma wɔka ne yɛ nso ɛbɛka sɛ mɛ nkɔnkɔnsa ni saa na kyerɛ nso ɛnna ma wo yɛ no ntia yɛ sɛ asɛm de adeɛ kyɛre mɛba maneɛ mu wonya ka kyerɛ ne so mɛba maneɛ wokɔ na aba maneɛ ho nyɛ ɔho deɛ wɔbɛyɛ woyɛ na ɛde nsɛnsɛn ba a mu atena yɛ dɛdɛɛ ne gyae amen nti sɛ saa abrabɔ yi nyina tumi nsa awɔ yɛ abrabɔ mu deɛ no bia mɛmi atumi akɔ so pɛpɛɛpɛ na ɛmma nipa ɛhu biribi ɛwɔ yɛn ho adum ebe nso a yana ɛnyɛ complain sɛm koraa yana nipa fa wɔ kristo na nasɛm awerɛhɔ paa nso no ɛmu bi nie kada nipa ne mu kasa nipa yɛ ne mu asɛm yɛ nipa yɛ mbɔ bebree hwɛ nipa a kwan yɛ fa so kasa a ne kwan yɛ ebi a mmɔyɛ bi etumi ne mma nipa a yana yɛ asɛm awerɛhɔ bebree yana ɛnyɛ sɛ mekasa yɛ asɛm awerɛhɔ a me de kɔɔto ntina meka saa o ɛda a ɔtɛmmufoɔ no bɛtena aseɛ no ɛna na meka saa ase asɛm awerɛhɔ because nipa deɛ wotumi ne ka asɛm bi a bɛbiara nkyerɛ wo nua sɛ ɔde poti anaa n'asɛm nyɛ bɛbi daabi no anaasɛ bi a ne bɛbi ha wɔ daabi wotumi nyɛ saa ne mmom mmerɛ bi a ɔwɛde se mommɔ mpayɛ ma wɔn ha mo mo ne wɔn ntena ado ahoma so saa na yesu kan yɛ sɛ mo ne wɔn ntena ado ahoma so daabi wankasɛ ne wɔn ntena ado ahoma so mommɔ mpayɛ ma wɔn
na sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ebi a Onyankopɔn kora bɛma wɔn agye nsakyera anyɛ saa koraa na yɛbɛnya adwene na afei ɛtumi nipa koraa nso ayɛ dɛ bɛatena ase yɛnum kasa ɛkwan yɛ fa so koraa ne nipa ɛkasa ne mmuayɛ bi nipa bi wɔ hɔ a wɔsana asɛm a wɔwɔ bebree wɔyɛ kristo ne die nanso ne nti ɛbɛka Onyankopɔn din ho nsɛmmɔne sɛ ɛmɛnka Paul nsɛm deɛ ɔkae ne mfa hwɛ adeɛ anyɛhyɛmu a ɛyɛ edunum Romans 3 verse 15. Sorry, Romans 2 verse 24. But I can't be 24. What was say one side, one dear? What's our dear? What would you do? Open my soul to you, no man. Wow, and Bremono and Maratos, the other point to feed form. Namuntina was saying, I'm going to say, I want to. And I thought, what never be the said, Yana, it will go over 1 years later. I'm going to eating or Bunty. Almost one of us could almost never found. But woman is a woman is a woman is a crapra against a chapa, did it be what you want here. But I was not a woman to make a young boy in what you a system. And of course, they say to me, that's not and everything will pass. I pay a man when I said, who would you pay the kind of upon if you want a system. Now, the animals, nothing else to what you are. Asama yanka kwa yebeka. Yini se yebeye. Yini se yebebe. Yempa ye hokura no ne dia no kotu. Ne akonya asem. E ba na sa dia yeti yebese ne ko ni opan. Amen. Hallelujah. Na so yeti ye se ne ko ni opan mo dia. Se ne ko pon so ni yebeji. Because o me ne ko ni asem. Wo yusu ye Kristo ni na o pata ye. Wo su ye Kristo ni na o di konkonsa. Wo su ye Kristo ni Kuwa, a person who said, we have a point of anything because if you make us say, Fancy, one day, my brother, you can't be a glass of the Baby young person, and then it's not going to be about the camera. But if you have one, no, be a care. What can't be a small pastor and one or copy baby any. Maybe any person or quite a solid offense any time. I put you for a band, but no money. A commander said, you went any time of class, or for you by not say, because when you be a none of the much I don't know, said, you are a call a person. A person is a bonnet, a papa. There should be a answer. When it doesn't go to your papa apple, never be a dear unless you walk with another cousin or go to our passion. And so, or go baby. It is Ukobe Anua. Not actually Puna, not all night night, not say, never all night in your say, not all night in any young view. About one ama, to be at a buy. They cannot put our poor Christian. Not the matter with the this was said, young can want someone. Who began to win the baby. And but if you may be and you say you may be paying and once in Nika. It may be a son of you. If I know you be a banner son of pay what time, when you only because I know what time, then I want to walk. And here I money more. Papa said, maybe not a woman go home, or you could know, maybe our corner pastor. Creepy is so corner pastor. Someone corner pastor. Or creepy is so corner pastor you. And the Okono, sir, ebi ɛna ɔkɔ na nkyɛn to ɔkra yɛ no bɔɔdo no ɔkɔ obi tiri no boy ne kuna ma ne ɛna ne kunu yɛ sɛ ne ɔbɛde tɛn na ne kunu kura na wɔn ne saa asɛm ne no de tɛ no ɔndi ɔsɔre ntɛm sɛ ɔkra ne kunu sɛ ne yɛrɛ sɛ ne tu kwai ne kɔkɔ ya die to ɔsɔre ntɛm sɛ ne kunu no kɔ ana yɛkyerɛkyerɛ nipa nso yɛ kwa yɛ bɛ nipa no hɛ nipa sɛ nneɛma sɛ yɛkɔ yɛbɛ nipa hɛ mbɛgya ma nsama mɛhɛ good yɛkɔ yɛbɛ nipa hɛ obi so nya adaade ɛtumi sɛ sɛn no munu mmerɛ wɔde ba hɔ ne taama papa ne sɛ bɛtɛ no wɔbɛte no to kyɛke ne nyinaa wɔde program nyinaa ma no papa no nso ɛfa nyansakɔ ɛbɛ so awu sɛ na nyɛ hwee so wɔ sɛ ɔkɔ asɔre kɔ na pa asɔre na ɔkɔkyɛɛ baabi no a sɛ ne yere kudɛ na ɔkɔhyɛw anapasɔ de nie wanka biribiara o sɛ anapasɔ de kɔ ɔmo nso anapasɔ no sɛ ɔmo wɔ ba yɛn na ɔmo nyina nam kwan no sɛ yɛn na ebi mba na ɔmo toto mba ne yɛ kasa ba nti ohun saa ba no wɔ pie asɔre pɔ no ɔmo asɔre a wɔmo ba na kwan no so hɔ na ɔno so ne mba no fie
You know that now is almost past animal, almost on Bass animal, no freedom of appearance. On also pass on also ever. Upon it was would I am one Penonia, no couple of more and a pastor. Hallelujah. Our and one, Mamma, according to almost human answer, no matter one, one Chakura, no one would think the pounds to say yes. One was a would be. Some of when you can never put you one up to yourself. You never never put you. Because until you pass on the path, you never pass on and a pastor, and Patakata. In the Katakata, you never see a part of pastors, but you will be a copa. And yet, no one say, I say, you can never put you one year. I put to 7. Nippana, sorry, Akatana, what the other was said, we never assuming. Poor life, I can want somebody our poor life. Because someone saying, and you. When the man to one and one, I have been one of Brazil member. Now, the Nippon Emperor of Ramon some and a Katana Bonner. Woman and Panyam, some Katabon you. The moment who got it upon one Kataya Bonner. So when you're born, and I'm upon Katasman and Yasu, Ebeba. I know a better really party is a Yamasman and I say. There's a Sayan, as I say, Sayan, as I say. Yes, Sayan, as I say. Because it depends on Yababa. But I'm ready to wait to the Ember. But Papa, will you put one a little thing? Mammy, your oil. Papa, Yamasman, I'm going to do 1 year sort of Popier, 1 year sort of Popier, because you will be no put that woman. No, about your own share, no affair. Now I don't know what I'm saying. Me a good woman, me a good woman. What do you want about you? And I make a money as you. I have some a book, the Batia Sum Body, I know. Woman, you have a book, you know, Cassa, any because we power no Cassa, any will buy. And the many public that can look for one as a Ubua could have been here and the Carabana Body as Bambonero. Not the other two on the other side. And also, I am acting. And you put it on the side of Antonia and will be now, you can't just much know about Papua. Young says, I'm not coming to the other some Ramonia and Yazia. The come was someone about Yazia. Many very careful, oh, young come with you and Casa you. And you never believe when I said a bear, Yabrapon, who but see that the Anako, Yabrapon, who and Paul say. Mumma Casa, and yet the PRI and Senate Ewu. When you go up, that's the one at the crowd. That Ulu Casa. When you pay a person in Papa Casa. Complain the complain can pass why I won't pass over here. Tell us to move from a pass or charge. Yes, and you knew Kuran or Mom said, then I was a new could say the transfer at the Bonnie Brennan. 120 pounds in the cup. Or 120 pounds in the cup. About Sanua and yet, Liberty, because of everything I created. Demons and some near Bushiamon, some of the other Bushiamon, some of the other would be. And you must say that the minister, one more, so amen. Say again, kind, and I'm some organ kind, Samsia, and Henry are creating to our son. Some 50, I 15 Kura. Now, upon it, what you never bought, I didn't know, or come as a year. Now, one of my family. Now, pray, I will tell them, now, what to make some good. So who will report them? Now, when I want to say for food, I want to call for him. Now, touch them at what one adults and what not the county I want to them. When I found for Panama, why you know, my crew, use some of the same. Come on, somebody at that time when you want to read and go on. Money will win. Now, man, the Tim will work in the sinner, but it will be anymore. I have to a whip. What the point? The Papa never come back over Ben of Papa. When I'm upon to the Bonnie for a Bonnie and what group. You go to come and Papa. We can't achieve some. I am the crowd. We talk and you play with him. Fundamentally, better be winning upon one. And if the penny enemy or time any you you probably are tired of what none of the class and you know the cassa. Say the Hunya upon one. There was a giant
suban ne saa nyama wo nyinaa atem da ne nam ne ka wo nyinaa kyerɛ mu Nyankopɔn atem wo na ɛba no sɛ de Nyankopɔn ka sɛ ɔbɔne poɔ deɛ adanti ɔmɛ sɛ ɔbɔne poɔ koraa de ɔbɛsɔ Bible koraa nipa bɔne poɔ kɔsɔ Bible ɔmɛ sɛ ɔbɛsɔ akra nipa no ɔmpa nyim nka ɔyɛ adeɛ ne ɔnyanya a ɔmɛ sɛ ɔbɛka otumi tena ase ɛka onipa bi akyiri asɛm a ɛnyɛ ɔnkɔnsa ne nsɛ kurokuro waarɔ onipa no pɛɛ mu nipa no ɔsaa pɛ so akristo ɔkuo mu sɛ ɔyɛ kristoni ɔwɔ life look monhwɛ nipa na brabɔ ɔne akɔnkɔ kora nyinaa ɛbɔ akɔnsanfoɔ nyinaa ne namfodeɛ sɛ wɔne obi a wɔntene biaa ne yɔnkɔ no ɔgyaagyaa ne ho ma nnipa nsɛm bebree ne nyinaa yɛmfa nso Nyankopɔn Awurade asɛm sɛ saa nipa deɛ ɔbɛ sɛ ɔbɛbɛyɛ no koraa because wone ɔbi adeɛ a ɔbaa sɛ bi wɔ no a ɔhɔ na ne ba ɛwiawia nneɛma wontumi nka nkyerɛ no sɛ adeɛ a woyɛyɛ akɔdaa no a sɛ nipa no papa bi ɛnyɛ so nanso wontumi nka saa nipa no saa fa Bible edum ebe bi a bɔnbɛ so akɔdaa no ɔnyɛ n'adene ɛnna ɔka n'asɛm akɔdaa no ɔtaa wɔn so ɛnna ne wɔn na ne kata mu sɛ mo di wɔn bɔ ɔba de wɔn nyɛ nyɛ wɔn wɔn nyɛ n'adene yie bi a wɔyɛ adeɛ bi a ɔbɛtumi aka yɛ ba ebe bu ɛna ɔnyɛ nyɛ adene ebi a ɔno abɛtumi bi atena aseɛ ne bi a ɔtumi bi abɔ bra ɛnna so wɔyɛ adeɛ bi na sɛ nyɛ a wɔn na wɔyɛ pɛnimu wɔn na wɔso tumi yɛ adeɛ bɛɛ ɛka na sɛ wɔn nyinaa yɛ tumi yɛ nka na wɔpɛ ewia nneɛma wɔpɛ bɔkɔ na nneɛma bi a wɔyɛ ne yɛ wɔ dɛgye a ɛwade sɛ mpa nsa nsɔ Bible mu wɔde nsa nsɔ Bible wɔ so wɔbɛpɛ bɛku Bible na yɛ kɔnkɔn wɔ so wɔn pɛ sɛ nipa no wɔn nya wale sɛ kɔnkɔn wɔde wɔn gyagya wɔn kunu no ɛkekeke mpena na wɔn nam fɔ no wɔn ka nsɛnsɛm mpena mu nsɛm wɔn nsɛm yɛ nsɛnsɛm hunu wɔn nya wale sɛ ɛfoɔ ba a wɔn akɔfɔ nkɔfoɔ mpoma wɔde wɔn nam fɔ no wɔn mo yɛ nkɔnkɔn ɛyusu apirimanfoɔ ma no ɛna wɔn yɛ ano bibi no ɛna ano wɔn bɔ ne yɛ adie Nyankopɔn wɔsi wɔn pɛ sɛ wɔn nsa bɛsɔ ne Bible mu wɔn yɛ saa wɔsi wɔn pɛ sɛ wɔn nsa bɛsɔ ne Bible mu mo nyɛ very careful ɛnyɛ sɛ deɛ ne wɔn nyɛ aka ne mo asɛnɛsi kɔkɔɔ mpoma kɔyɛ nneɛma bi akɔdu mpana no ma saa bɛkeka mpana mu nsɛm akyerɛ wo na wɔde wɔaso wɔyɛ sɛ adie saa de wɔaso abɛtie yɛ nsɛm ɛyɛ adansa ba saa wodi wa so we ko tie nsɛm bi ɛnyɛ ɔso we wodi ko tie nsɛm bi ɛwɔ mpena no mpana nsɛm kɛde wonya obi a wɔnyim saa dɛm ne nyinaa wɔnyɛ Kristo ni obi a ɔnim saa nsɛm no nyinaa no wɔnyɛ Kristo ni nneɛma bi wɔ hɔ a ɛnsɛ na Kristo foɔ kɔ ɛtaa no kora yɛ bɛɛ ɛka nneɛma bi wɔ na wɔtaa nim obi onim ɛbea ne nsɛm ɛbɛde ɔtie onim ekonom nsɛm nyinaa onim obi ya mpana wɔ saa nipa wɔyɛ paapa wɔnyɛ nipa papa Bible kansa nipa na ho asɛm wofa Bible kura na woyɛ saa yɛ sɛ Nyankopɔn sɛ ɔbɛpia bɛku yɛni ɛwɔ na sɛ ɛfoɔ na ɛtena ase adi nkɔmmɔ ɔmo ntena bi ɔmo no tɔ aburokyerɛ ntena bi a wanya nom nneɛma bebree no ɛna ɔbɛka ho asɛm akyerɛ wɔ ɛkwan bi ɔbɛ fa so nneɛma agya padeɛ ɔfɛ so wɔyɛ na wotoa na wayɛ mmɔbɔ na nka ɛkwan bɛ so no ɛne nipa papa nsan na nya dempa onipa papa na ɔne nsan ɔbɛtuma nya pipa na de nya boa wɔn na ɔbɔne poɔ ne Nyankopɔn se ɛne ne mmɔ ɛnyɛ sɛ bi a ne abɔne poɔ nkasa o ne wɔn na ɛne ne ɛdi kakra na de a ɛkyerɛ nipa pɔ yɛ ɛdɛ pɛɛ yɛyɛ ewiasefoɔ no kyerɛ mo yɔnko na mɛmɛ wɔ suban wokyerɛ mo yɔnko mɛmɛ wɔ suban kora wɔwura wokyerɛ mo yɔnko paa deɛ amanyɛ bɛrɛ kɛɛfo na Awurade ne yɛn som no ɔse mo a mo yɛ afi Nyankopɔn no monka awie ɔte na Awurade se ɔmapie amahyia atemmuda no ɔba yɛse sɛ ɔbɛyɛ wiase ɔse asɛm hunu bi a nipa wode wa no bɛka bia no atemmuda no wobu ho akɔnta asɛmfo bi a ɛbɛfiri w'ano mu aba bia ɛnyɛ wɔdene sɛ waka no waka saa pa na bi atwam atemmuda no Nyankopɔn ba a wobu ho akɔnta na ɔtemmufo no nso ɔba adeɛ nyinaa nso wɔpɛ yɛ awoteɛ wɔpɛ yɛ kronkron yɛ nyɛ mmaa bi a ɛyɛ wɔn so yɛ so Nyankopɔn nanso wo papa bi a yɛrebɔ yɛnyɛ very careful na mmɛmfa ahoteɛ mmɛn wɔ Nyankopɔn mmɛmfa ahoteɛ ne nokoretie mmɛn Awurade mmɛni nkɔmmɔ nanso nkɔmmɔ pa obi wɔ kasatɛntɛn bebree ne mmerɛ yɛmfa nso Nyankopɔn wo a wɔfiri ase ɔkasaa boa ne kasaa wɔ paa kasatɛntɛn kora ne ho wɔ ne koraa mpa bebree no abɛ wo sɛ kasaa wɔ anyɛ yɛbɔ Nyankopɔn ni adu bi amu bra ɔyɛ kasa wo sa wo kasa yɛ tɛntɛn bi abɔ mo ne pra mo ne ntɛki yɛ hɔ mo me yɛn ntɛki yɛ yɛni mo ni nkɔmmɔ o na sɛ me ni nkɔmmɔ o sɛ de tɛmɛ tɛmɛ ase nkɔmmɔ a nso bɛ di nkɔmmɔ papa nanso no dia kasa tɛntɛn me hu ma kan sɛ bebree obi a ɛna mo so na so tie tie nsɛm o hu nti o hu a o nti o nya nsɛm bebree no a o hu nti o hu a na bebree
What the new way is now so and can you remember my head? And we went to a while, now some move on in the day, then you mean cut and never see. If I don't say, Mom, we did promote Kaiser to move on to more council. Well, we did do the phobia, we in the past, and we do a council. A symbol of the industry and ultimate here. A symbol of the began of my way from where we him. And yes, the party animal coffee, Yamason, for one life. Another country you want them. In Yana, as the one way upon the singing platform, and it was our poor life. People point kind of go to Pope. You see, we never been one nation in the dreaming and cemeteries and cemeteries. You won't hear no one think as them. We don't know what to think as them, but I didn't mean Mopo. Even I'm upon me, and one say it. If you ask me, I could be any of any other Mumian and Tadian Atadia and the Pony and Camus. Mumian Tata and my name and Mumian Mubia Fata as Benny and Nessie Bampa. The very young part of Lagadia account, mainly about some Emerson David Corona account, Yangopon Asam, someone. Verse 1 can is only power and Japanese watching him, no one up at the port, the way of Wapa. No one up at the port, not the animal, but Emerald Seven, or doing a Mara and Yana. And as I say, the other kind of say, oh, I want to hear them and with your boat in a pony, and now people. As you met who could go back and send the banner and then Timothy was saying, January power, one man said, I want to watch him, I want to watch him. You be a drop on a point, and then Timothy, I want to walk out on Pacific. Where by a person in a popular, where by a person in a Pesica, whom you really pass out on a city. And a better care for no man got nothing up with the body of bed. Trabia, maybe at the thing one point. And maybe a map was young Illumian Sapper and found one. Look, was young Illumian Sapper, young coming here, and yet of Rapa, who bet in the Mupo and go booby. You pass the other and another camp called Power and some, another camp called Power and some. Then and then more when you found one of war, or when you were at that, you know what the cinema or when you knew. When you appear, when you appear, young Papa, and maybe I won't go when a woman is Subam one about any panel, and Korea, and one of them, and Japan, Papa, Kemua, and Yanomian Pacific. And then I can't say, and you knew a complete some charge upon them. Me, only in a young son, young person to be up. And you near a chance, no, yes, a woman will be in your open upon. Many elements have been water, ever, Assembly, Abrabum. Woman, if I knew you by upon it. If you may be a dead poor, near the tongue, if you don't go out and Christine, and I'm near the Okota, but the young man only knew me. Oh, what the wound Yaga was had a period. I was had a period. I knew. Abasana and you need the Basana, humans and some of the humans. Now I need someone or what you will be at here. Papa, what you will be at here. Papa, what about the Soa? Penny on the Soa. Home and Honeypot. Oh, so we are. We've been at a commercial of Pamela. Casam, but it's the woman. But many are marketing a while at the end of many penny who cut some penny. Oh, now, it may be a many Yania, one not some young people who don't say about put it. There is not prayer in cemetery. I don't know about any year some no. This is the poor life. We know about Bonia, a dead you who is any parent said with Nawa. Not all you use any old and some. Not the more over to the force and never be work and waste. Another kind of some. And the tomorrow for me, someone who am not from me tomorrow, and me someone who can some earth and waiting at Joshua. Or can't say now for the someone in the day, one someone and now whoa. No, how can I make a word from the past? I find a bit of some way. He passed and the power of Moon Casanaga, who have brought one some. The people we are there, the baby are there, and time complete. And we can find trouble when any pass in the day. You pass in the day, you make my class, and you be our dear men, and you are not pass some more. Over so ahead, and you are waiting upon the ask them one. The Yamasun and the Majare, my pastor,
and no one in the Sunday, I was so glad about pastor. Never got my head on the fire. And the opinion of going to put your man one time. And the more if you have a personal son, my name was the more, the dear more from a grab and complete someone a child about someone. Madam Hammer, you will be the Atoya, and I'll marry him. Well, you will say, one from the one, and some of my masters don't want to complete it. When you get complete, charge bomb. If you don't want to now, it's not opinion in yourself, in young person, and one of why. I put it, I remember, I will be out of my head. After what you find here, you will get a higher. You go to the higher. Yes, the higher. Because you can be better. You can be better. You can be better. And you come and Sanwa, not as a piano. You need person here. Yes, again, I was here, and people or one here. No, I will run you. A pastor, almost will run you. One of the troubles will be a pan. If you never could be a moment, I said, oh, no, be a run a man. Young woman, a moment to say, young woman, no one would know a woman our idea, and everybody about it. As you go tomorrow, Mamma Disciano, tomorrow. Mamma Warrior, school for them, Muslim Casacciamo, Mamma Benjamin, Casacciamo, Mamma Piano, Casacciamo, complete. A playboy and video best who are complete. Can I mean, charge Bonqua, where you are charged Bonqua, to a back, to one. Can I mean, and then that's it. Who is that with a cow of them? Who is that? I'm glad that they just kind of one you do. Come on, pick up and who you are, no, the number of charge, or who you know woman here. Or who you know, then when he and where you have every day. One more year, you didn't put in a while, Obama. Obama, Obama. Oh, if I saw no one, you won't pay you may not cut doors when you pass the Maka, no Maka for yes, you won't, hey, and then you have a couple of women. And the end of the PO, and then you did it. You know what? What's the fine? What's the fine power? And we would make a one. So I'm a some young fire, I find it better. I'm a little word you. And so I make a woman and send me at you. In premium in America. The moment you are done, but you walk on what last year. Now, OPP, you will not assemble in IPP. Now, go for the idea with you. Maybe also airport. You pass the best idea with you. And by some of them, the best idea with you. I'm only a man and something in my brother. Good. You answer, and now some dependent on Sir Abraham, some in not to be a bit of a complain, they complain member was memoir, you're very careful. I took them complain between your penny, the dear complain, neighbor complain, put him on one hand, between him and home car. You're very careful, charge the policy noir bar, and you're very careful. You want me to be a martyr, one of Mamunian and Madam, and not one of Odopono, moving you as animal, north, and yes, I'm a father. The Guamudia, but I'm to be a Bia and yet Nabatana, poor life, Ubina Noa, or Casacini Pa, or Minaho, Neos Sumidi or Casa, or Pinaho, whom was only part of Senua, another brown and watch, who are in Casanet, and it didn't or better to Sumu. Then the panel, the mere near you and home, but in front of a panel, the panel will never pass up Mumium Pump with the Bull Tree, and the Pump with the War, none the Quack Camp, which you know is the good. Then you know, probably you are not to copy the Mama sorry. I was not able to our poor life. But 1 year and then I went to Pahon. O Christian had not say, I can't man some. Christian had not say, I can't send me a now, if you are not going to be answered, they are 28 years simply. Oman Bambu, Ubuna Motia. Oma mepa mpudu oma mepa one part one matter what nonsense oya je ko ewo ya yeah what want to you adai ni bere biri abe biri ni pa nie ya bra bo mo nsam ni bere careful na wo mo so we tumo wo we na ye ko ni na ni ye ko anu no me bere ni wa na e bia e wo se ni bu atan
Makasa, you do maybe enough, I can pay Mubba, I can move a double, I can pay Mubba. In the very answer, Ukubinia Prabhupada sign, Ukuranya has my catching away with Ukurunya, no one to do, the Quabu, never count, you know, the Louis Kenya, but possibly with the William warriors who are to actually able to be experience, you are experience, hallelujah, and a very careful, the weather years from now, and a very careful. Name me what I did, not about anything about, not as very upon any answer. Ama in a weapon and you would jump or ya bravo, or my UC class. I don't know.